Ɔbaa bi a ɔbɛka sɛ ɔwɔ sika na ɔhia barima bi a na ɔba no ɔnni atenka. Ɛnyɛ nokorɛ da. Wɔn na se mampa atopa. Adwo ma menkyɛ wo secret. Ɛma ɔ, yɛwɔ symptoms mmienu bi wɔ yɛ ho. Wote awale ase a wonhu da. Agye sɛ ebia woyɛ single na wobɛhu saa symptoms no. Ɛne sɛ, at the moment a ɔbaa bɛnya ne menses no, ɛbɛba a ɔnya atenka bi wɔ ne mu sɛ ɔnya barima a ɔne no bɛda because ɛshow wɔ wo ho sɛ wo kɔn dɔ wo kɔn dɔ. Nti at the moment a wobɛnya wo menses no awie no akyi no, na sɛ the same saa symptoms no a ɛbaa for the first time no asan aba the last. Na asa aba sɛ wo sɛ nya bɛɛma a wobɛsan ne no ada. Ɔbaa bi a ɔwɔ Ghana bi a wate nka biaa anaa wɔ baabi a wɔte nka biaa no saa symptoms no ɔpɛ me asɛm a meka yi mma nto kyerɛ sɛ asɛm a meka meboa eh adwoa mɛma mogya deɛ yɛ ma maa no hwɛ ɛma ɔbaa ho yɛ fɛ ɛma body no yɛ fresh ɛma no yɛ soft ɔbaa bi a ɔbɛka sɛ. Yo, ahwɛfoɔ, yɛkyerɛkyerɛ obi biara ba Adepa TV so. Ɛnɛ, me nsa ka ababaawa sononko. Ɛnɛ, yɛbɛdi nkɔmmɔ paa. Ɛnɛ, nsɛm bɛn na ɛgu apono so a ɛnɛ yɛreba abɛka ho asɛm? Mmaa no bi atumi de nsɛm ato dwa sɛ wɔn sika a wɔwɔ nti, wɔmpɛ bɛrima wɔ n'abrabɔ mu. Ɛno mu na ɛnɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ afa saa nsɛnsɛm yi. Na maame, yɛdi kan, wo din paa ankasa de sɛn? Ah, me din ankasa yɛ de me papa de too me deɛ, yɛfrɛ me Rita Adu Acheampong. Mhm. Ɛna me fie din nso so a ɛyɛ mpanimfoɔ din yɛde too me nso yɛ Afia Boakyewa. Mhm. Ɛna sini mu nso din nso a yɛfrɛ no Sinitwa Asere, din ankasa ankasa yɛde to wɔn de too me wɔn nso yɛ BB for short, Bushen Buduza. Oh, okay. Bushen Buduza. Na mɛka sɛ nsɛm a yɛ na mmaa no bi ka sɛ ne sika a ɔwɔ nti ɔhia bɛrima no ɔno wo na wowɔ sika nti wohia bɛrima anaa? Ɔbaa bi a ɔbɛka sɛ ɔwɔ sika na ɔhia bɛrima bia na ɔba no ɔni atenka. Hmm. Ɛnyɛ nokorɛ da. Ɛbɛyɛ dɛ wobɛnya sika a wowɔ atenka a wo kɔn nnɔ bɛrima. Ɛna ɛbɛyɛ dɛ nso wobɛnya sika nso so a bɛka sɛ wohia bɛrima aberɛ a wonni atenka. Mhm. Na sɛ wonni atenka ɛno nti na wowɔ sika wohia bɛrima anaa wode anaasɛ bi a bɛrima bi ayɛ wɔyɛkayɛkadeɛ bi ma ɛno koraa no Sɛ nsuo fa aba nkyɛ sɛ wonom nsuo bio. Anaasɛ wo kaa de wokɔhwe ase ɛkyɛ sɛ wontwi kaa bio. Nti sɛ bɛrima bi sisi wo ɛno nkyerɛ sɛ wontumi nyɛ dɛ wonni atenka de bɛfa bɛrima bio. Na sika no ntumi nsɔlve wo problem nyinaa. Sika ntumi ne wo nna. Sika nso ntumi mfrɛ bɛrima ma bɛrima ma wo feelings nso nyɛ dɛ mpie. Nti ɔbaa wɔ sika mpem sɛ deɛ koraa no a wobɛhia bɛrima wɔ w'akwan mu. Ɛyɛ nokorɛ paa. Na eh, mɛmusa wo sɛ wowɔ sika na bɛrima wɔ kwan mu a ɛboa wo anaa? Oh, Egyina obiara ne ne su. Wowɔ sika na wonya bɛrima na ne bɛrima no te a, wo kora no, ɛma wo kora wo tirim yɛ wo dɛ. Kɔ mɛrima no, ebi nso bɛrima nso kɔ awale pa a ɛyɛ yie. Sɛ bɛrima bɛna ma omi sika a, ɛbɛma ɔbɛrima no kɔ nyɛ basabasa, ɔnyɛ bɔne biara wɔ akyi. Ɛno nti ne kora na yɛsɛ ɔbaa toa yɛ adwuma. Yɛ adwuma so fɔto wo kunu. Na sɛ Nyame aboa na sɛ Nyame sɛ wɔhyira wo a, sɛ nyɛ bɛrima nko Nyame hyira na ɛyɛ yie. Wɔhyira ɔbaa nso ɛyɛ yie. Nti sɛ Nyame mfa nhyira mfa wo so yɛfa me so a, na ebi aka wo a, ɛno kora ma wale agyina. Ɛma awareɛ koraa anigyeɛ ba mu because ɔbɛrima no spend more ɛna wo ɔba nso mu sɛ bibire ayi biribiara nso bebree saa nti biribiara ɔbɛyɛ wɔ adeɛ ɛna wo bɛrima no nso kɔ wo ɔbaa no nso kɔ wo wɔ sika nso ɛma bɛrima no koraa no ne die ne buo ɛkora saa wɔ mu but mmaa no bi wɔ hɔ ɔmo wɔ sika ɔmo mu adeɛ. Ɔmo ansa na ansa na bɛkɔ no mebakyɛw sɛ ɔbaa wɔ sika a ɛwɔ sɛ ɔtumi de sika no hwɛ ne kunu. Oh, ɛna mekyerɛ wo sɛ Nyankopɔn, ɛnyɛ bɛrima nko na ohyira no, ohyira ɔbaa nso ɛyɛ yie. Na sɛ ɔbaa wɔ sika deɛ a, na ɔwɔ ne, ɔwɔ sɛ, ɔ, na ne kunu ba ne nkyɛn, ɔnya kunu a, ɛwɔ sɛ ɔtumi de ne die ma ne kunu, abere a ɔwɔ sika no. Nti sɛ ɔbaa mewɔ me sika, na sɛ Nyame ahyira me sɛ me saa nwale nka ho a, nti cousin bɛba ba, nti obi nwale no. Despite ne ba ba, obi nwale no. Na sɛ obi bɛwale no, ebia na bɛrima no de ne sika ɛba. Fine, sɛdeɛ ɛno no, ɛɛ, ɛno yɛfrɛ no ɛsono wei. Ɔhu sɛ sika wɔ fie nti bo sɛ kɔ bɛpa aware wɔn nso ɔba kɔ bɛnya. Ayɛ sɛ deɛ woto kyakya kyakya woto woto da kono wadi loto twa saa na ɛteɛ. Nti ɔboa ne sika no de akɔyɛ ne ho ade na ɛsɛ sika no nyina ɔno ɔbɛsa agye. Ɛyɛ ɔbɛnya because bɛrima no so ɔba na bɛyi so papa nso adi nso a papa no tumi pɛ wɔ asɛm. Sika wura no nso ɔtumi pɛ wɔ asɛm because bɛrima bi ni ɔwɔ sika no ne ba ɛkɔ wale a ɔnnɔ ne ba. So ahunu? Oh, nti ma mehu sɛ wo sɛ wohu sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a me memfa me sika ma bɛma ni da. Ɔno saa ba no ne nya adwene ho. Agyio, deɛ ɛma mmaa ka sɛ wɔmfa wɔn sika ma mmarima di yɛ kwaseabuo. Yɛwɔ barima bi wɔ hɔ a ɔbaa no wɔmpɛ no but ne sika nti na wɔpɛ. Nti sɛ ɔba na sɛ ɔbɛnya sika no bi di a ɛno na ɛma ɛno na ɛtwe no wɔ dɔ. Ayɛ sɛ barima bi wɔ hɔ a ɔnni sika a Mmaa mpɛ no, ɔnya sika na mmaa pɛ no. Saa na mmaa nso yɛ so yɛwɔ saa te saa symptoms no bi. Obiara bi wɔ hɔ koraa ɔwɔ appearance adan ma ɔkora ne kɔn no. Ɛnyɛ ne class no koraa ɛnyɛ ne mmaa class a ɔpɛ nyɛ bi no. But ɛnam sɛ sɛ wowɔ sika no nti no ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛbata wo na ɛno sika no mu afrɛ dɔm ama no. So nti deɛ ɔnɔ wo koraa na ɛnam sɛ sika no nti ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛdɔ wo force. Sɛ dwo saa na ɛteɛ. Okay. Nti na wopɛ sɛ ɔma Ghanafoɔ hunu sɛ ɔbaa bi a Ɔwɔ sika biara no, ɛwɔ sɛ ɔsa fa bɛma ka ne ho. Ah! Na ado sika wale bɛma anaa ɛde? Sɛ bɛrima no yɛ obi a ɔyɛ secretive anaasɛ bɛrima no yɛ obi a n'ano keka nsɛm a, wode sika wale bɛrima nsɛ hwee adwo sika de wɔ bi a, wode wode yɛ adɔyɛ kɔ yɛn kɔ wohyira wo. Ebi kura sa bɛka ho. Na yi sɛ mmarima no nka ɔma no ntum. Ada aburokyire buroni ntɔ kaa ma ɛnkyɛ bɛrima. Yɛwɔ Ghanafoɔ mmarima bebree wɔn kɔ aburokyire a wɔn ba aborɔfo no atɔ kaa ma wɔn adam ɛno nsɛ hwee. Ɛyɛ Ghanafoɔ wɔn yɛ nguasefoɔ. At the time a problem asi no, mekura menyɛ m'adwene sɛ meware ba na ade sika bɛyɛ me ho adeɛ. Ɛno na ama yɛn no yɛntumi yɛntumi nyɛ bio. Ɛno na ama yɛn maa no yɛntumi nyɛ bio. Nka ne yɛ deɛ nka yɛ simple. Na mimi wɔ sika a na manya kunu a. Ei! Asɛ Nyame na ahyira me. Ɛwɔ sɛ mekurakura me kunu na me kunu n'ani gye me ho mmɔɔ. So wate aseɛ na bɛrima no wokɔfa no ne ne ba bɛtena no. Ɛhɔ na ɔbɛkyerɛ sɛ ɔno koraa wɔmpɛ wo. Wo sika na ɔbɛdi yɛ. Maame sɛ nyɛ mmarima nyinaa na ɛte saa. Sɛ bia Nyame ayɛ ɔde wo wɔ sika a, nyɛ mmarima bia na ɔte saa sɛ bia ne yere ɛma ne sika a ɔnka sɛ bia mekɔgyina bia kɔna so sɛ me ne ɛna ɛma me sika yɛ me ho adeɛ me yere na ɛyi sɛ nyɛ mmarima bia na ɛte saa. Adwo. Bɛrima the moment a ɔbɛyɛ w'adwene sɛ ɔbaa wei mepɛ no na ɔyɛ me kunu ɔyɛ me yere sorry ɔyɛ me yere na mepɛ sɛ meware no a adwuma bi a woyɛ bia Nyankopɔn bɛto wo nsa ma wɔnya saa sika no de ware no. Adwuma wopɛ a fa hyɛ w'adwene mu sɛ ɔbaa wei mɛware no na ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ Awurade wo so w'ani ngye adwamammɔ ho na mmom aware ne adeɛ a w'ani gye ho nti Awurade ɔbaa wɔda m'akoma sɛ mepɛ sɛ meware nti Awurade mesrɛ wo adwuma meyɛ hyira adwuma na menya sika na memfa nyɛ ɔbaa no ho adeɛ Nyankopɔn bɛkɔ bɛma wo nyansa a wobɛtumi de atotɔ nneɛma nkakra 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 gu dɛm aberɛ a wo ne ɔbaa no decide ɔbaa no nya bi a ɔde aba wo nso nya bi a ɔde aba ring makɔyɛ wei makɔyɛ awale awale hyɛ dɛm o Wonyɛ sikani a wale wale hyɛ dɛm. Asikafoɔ na gya ɔno ne sika no ɔnim ano. To ɔde ne nsa bɔ mu ɔno nyina ɔde kɔyɛ ho adeɛ. But yɛ wiemfoɔ deɛ yɛ wale awale yɛ wale hyɛ dɛm. Ɔba wɔ adwuma papa bi yɛ na bɛrima nso kakra yɛ a mo nyinaa mo boaboa mo ho ɛtɔtɔ nneɛma gu dɛm. Ebi wɔ koraa na bɛrima no adwuma nyɛ wo ɔba no sika kɔdi ma ɛnsɛe hwee. Mo nyinaa mo de tɔtɔ nneɛma na ano no asɛm na meka no. Ɛno nti na ama yɛn mmaa no a yɛwɔ Ghana no yɛn ani ate a yɛntumi nyɛ saa deɛ no bi. Ɛsɛ aburokyifoɔ mmaa bebree wɔn na ɛwale wale wɔn kunu. Aburokyifoɔ mmaa wale wale wɔn kunu. Na nti sɛ obi te Ghana ha na ɔsɛ ne yere wɔ aburokyi na ɔbɛyɛ ne ho adeɛ nti woyɛ sure paa sɛ bɛrima no na ayɛ adwuma na ɔbaa no de bɛyɛ ne ho adeɛ. Oh dabi sɛ ɛ bɔ later de menim sɛ mmarima no bi wɔ ɛna na wɔde wɔn sika yɛ. Ɛna mekyɛ sɛ adwo ɛnta nyɛ saa. Aburokyifoɔ mmaa no wɔn na de wɔn sika bɛwale Ghanafoɔ mmarima no. Ɛno kɔ de ɛnyɛ na na wo kunu te Ghana na wɔni sika na wopɛ bɛrima no a ɔnyɛ wɔn sika de bi wɔn de yɛ mmarima no ho ade wɔ Ghana ha. Me ɛno kɔ de kɛ ha me mpo. Na so mmarima no wɔn Ghana no wɔn mmu yɛn wɔ saa kwan no so. Ɛnyɛ nokorɛ. Adwo mmaa no wɔn kɔ aburokyire no mmaa no wɔn kɔ aburokyire no ee wosɛ nyɛ nokorɛ. Adwo nkɔ yɛ bi interview na nhunu ntira mmaa dodoɔ no de ahummɔborɔ ɛde sika ba sɛ na bɛyɛ bɛrima no bɛyɛ dɛ ɔbɛwɔ bɛrima no bɛyɛ ne ho adeɛ ɛma wɔn de ba ma wɔn yɛ no wɔn na ɔba no wɔyɛ de gɔ no bɛrima no tɔn no Ghana ade maa no. Ɔsɛ bɛ wɔ adwuma nti ɔna bɛtɔ. Wɔn na ka kyerɛ wo. Adwoa na woyɛ ayɛ mistake. Ayɛ yɛ abrɔkyɛfoɔ interview na ɔmo nso nka emu nokorɛ nkyerɛ wo. Mmaa no a ɔmo kɔ abrɔkyɛ yɛ gya yɛ mpenafoɔ wɔ ha na ɔmo nya nyɛ ɔmo kunu no. Sɛ bɛɛma no yɛ n'adwene na ɔba no yɛ n'adwene sɛ ɔmo bɛwale a, mmaa no bebree na ɛde sika ba ɛna mmarima no de yɛ ɔmo ho adeɛ. Ɛwɔ Ghana ha. Ɛwɔ Ghana ha. Rita ɛnyɛ nokorɛ. Adwo, wo sɛ ɛnyɛ nokorɛ? Ɛna wo nkɔ yɛ bi interview hwɛ ɔmo na ɛde sika ba. Because bɛma no adwuma yɛ sɛ even sɛ bɛma kɔ na ɛwale bi kura na ɔba no sika wɔ mu mmɔ. Because ɔba no atale ɔno na bɛtɔ no adeɛ because ɔno bɛ feel proud sɛ ɔde nneɛma bi fira burokyiri aba. Dodoɔ na drinks ɔde bi fira burokyiri aba. Ɛno kɛn sɛ ɛwɛ sɛ wosɛ nka ɔba ayɛ saa. But mɛma no mmu yɛ. Oh Ghana fo mɛma ebu mu papapapa. Ɛnea mɛda mu maako maako. Ah ɛda mu one one. Na bɛma kura no ɔbɛma ɔte Ghana ha no ɔwɔ ne sika ɛna ɔbaa no kasa bi ɔbɛwa no ɔno naka bom no ɔyɛ ne ho adeɛ simple. Adwene no nya. Ɛnkyerɛ sɛ bɛrima no ɔbɛrima ɔbaa na ɛde ne sika nyinaa fɛ aburokyerɛ bɛyɛ ɔbɛrima no ho adeɛ wɔ ha. Ɛna mekyerɛ sɛ bɛrima no ankasa koraa no sɛ ne sika wɔ mu koraa no a ebia efie deɛ no a wɔde kɔma abusua no ɛna ebia ɔbaa no bɛgya ama bɛrima no ayɛ sɛ ɔmfa nkɔ fie no ɔhu sɛ ɔno na de yɛ ne ho adeɛ. Adwo mese ɛma na de sika ba even though mmarima no shoe wɔn supporters Ɔmo singlets, ɔmo shirt a ɔmo hyɛ, even though African wear koraa no, yɛtɔn ntoma yɛtɔn bi wɔ kurom ha o. Nso mmaa no ɔmo de firabukyɛ ba bɛyɛ mmarima no ho adeɛ wɔ kurom ha. Wohu sɛ ɔbaa bi de briefcase ɛkɔ abusuafie akɔwale a, ɛnyɛ w'adwene sɛ bɛrima na atɔ o. Mmaa besia, sɛbi, ebinom na atɔ na yɛde yɛ mmaa no ho adeɛ ɛwɔ yɛ fie. Ahwɛfoɔ, wogu so a wohwɛ yɛn wɔ Adepa TV so. Ah, yɛne Rita na ɛdidi nkɔmmɔ afa asetena mu, abrabɔ mu, ɛfa sɛ ɔbaa wowɔ sika, ɛɛ wɔ sɛ wode sika no, ɔbaa bi wɔ hɔ wɔ sɛ mewɔ sika nti mehia bɛrima. Ɛno na Rita aka de abɛsi so na nsɛm na ɔka no, in fact, ɛsa ɛgye yɛn nsɛm. Ɔkyerɛ sɛ ɛɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔwɔ aburokyerɛ wɔn na de ne sika ɛba ɛbɛwale bɛrima no ɛwɔ Ghana hanom. Ɛno mu na asa egu so a yɛdi saa nkɔmmɔ yi ɛwɔ Adepa TV so. Na Rita, Eh, Ghana hanom yɛbɔ ɛho mmɔden, Ghanafoɔ mɛma, Ghanafoɔ mmerante yɛbɔ ho mmɔden. Bebree, bebree. Agyio, ɛyɛ nokorɛ pa na woka no. Ɛbɔ ho mmɔden. Ghanafoɔ mɛma bɔ wɔn ho mmɔden. Mhm. Matu kyɛ ama wɔn. Mhm. Hwɛ, maame nkyerɛkyerɛ nneɛma bi nkyerɛ wo. Sɛ Ghana ni bɛma wɔ ha sei, mhm. na sɛ nkee sɛ bi a ɔma wo 20 cedis a day a, aburokyi ni bɛtumi abrɛ obi a bɛ 4 million a month. Wo ti yɛ wo yɛ a. wo ti da ne so, ɔbɛtɔ aduru amoa nom. Wo kɔn dɔ atopa a, wobɛnya bi abu. Wo kɔn dɔ deɛ? Atopa. Okay. Wobɛnya bi abu. Tirimɔdɛ, wobɛnya bi adi. Kɔgya me kwan, kɔ akɔgya wo kwan. Nneɛma bi a ehia ma ɔbaa sɛ wohia biribi a bɛrima no bɛn wa, ɔbɛyɛ ama wo. Nti obi nso te aburokyire no sɛ wabrɛ wo sika wawie even though Nyame apata korɔ ɔbɛsa ka kyerɛ sɛ ahan ɔno kora n'adwuma nyɛ na aha n'adwene na woyɛ si na woyɛ si na woyɛ si nti aburokyefoɔ Ghanafoɔ mmarima Nyame nim korɔ me salute wɔn mo. Na sɛ Rita maame sɛ wohu sɛ mmaa no bi wɔ hɔ nom a ohunu sɛ ɛɛ ne kunu wɔ outside anaasɛ ne kunu wɔ amanɔne ebi a ɔbrɛ ne sika bi ebi a ɔno nso ɛɛ kakra na ɔwɔ ha no a wɔtumi provide mfa sɛ ebi a day biara no ɔma ne girlfriend anaa ne yere ebi a 30 cedis ɔbaa no ɛnsɔ n'ani ebi a n'adamfo bi nso ɛwɔ hɔ a ne kunu ɛsɛnde ne bi a 6 million a month, but n'ani bere n'adamfo no deɛ no. Deɛ teɛ ne sɛ, sɛ ɔbaa wɔ Ghana na sɛ bɛrima ma ne 30 cedis a day a, agye obosome ɛyɛ sɛ ɛyɛ 900 meboa? Yeah, 900, yeah. Fine. Na obi nso te aburokyi na ɔbɛn 6 million a, ebi a ɔde bɛn in bulk no, ɛna ebi a n'ani sɔ ahwɛ daily na ɛno no yɛ. Na ɔbaa ka kyerɛ me sɛ bɛrima te aburokyire wabrɛ me sɛ do meka sɛ mɛrima aburokyirefoɔ nyɛ adeɛ o, ɔmo yɛ adeɛ, nanso sɛ ɛsɛ ato Ghanafoɔ ma Ghanafoɔ mɛma no asawara sɛ ɔmo nyɛ hu. Aburokyirefoɔ mɛma so sɛ bi ebi nso nyɛ hu o, obi nso tumi gye wo si ha na te kurom nso ɔnyɛ ɔnfiw. Ɛna aburokyirefoɔ ɔmo de biribi ahyɛ ɔmo adwene sɛ hɔ no ɔmo brɛ nso papa bɛbrɛ kɔ na nya topa ho sɛ wo sɛ wobrɛ wɔ sika yie mu a, topa deɛ ɛsɛ sɛ wobrɛ wɔ mu, wobrɛ ho wɔ sika yie ho. Na maame, woka topa sɛ mmaa mo ani gye atopa ho? Ee, wɔn na sɛ mmaa mpɛ atopa adwuma. Mi nkyɛw secret bi. Kyerɛ. Ɛmaa ɔ yɛwɔ symptoms mmienu bi wɔ yɛ ho. Wote awale ase a, wohu da agye sɛ bi a woyɛ single na abɛhu saa symptoms no. Symptoms bɛn ne de? Ɛne sɛ at the moment a ɔbaa bɛnya ne menses no, ɛbɛba a onya atenka bi wɔ ne mu sɛ onya bɛrima ɔne ne bɛda, because ɛso wɔ ho sɛ okɔn dɔ okɔn dɔ. Nti at the moment a wobɛnya menses no awie n'akyi no, na sɛ de sɛ saa symptoms no ɛba for the first time na asa aba the last na asa aba sɛ wo sɛ nya bɛrima a wobɛsa ne nada na ho dokodoko. Yes, nti ɔbaa bi a ɔbɛka sɛ ɔno deɛ ɔmfa bɛrima ho, ɔwɔ ne sika nya n'asɛm no, ɔboa. Ɔbaa bi a ɔwɔ Ghana bi a wate nka biara na wɔ baabi a wɔte nka biara no, saa symptoms no ɔpɔ asɛm a meka yi, ɛma nto kyerɛ sɛ asɛm a meka meboa, ɛyɛ nokorɛ. Woyɛ de akɔnɔ no ɛwɔ hɔ ɛna ɛma dodoɔ sɛ na wɔ Ghana mu ni ate nka. Na Rita, w'asɛm a woka yi nti ɛba saa na ho dokodoko saa na moyɛ dɛn? Ɛna mekyɛ wo sɛ bɛrima mmɛn wa, bɛrima mmɛn wa na wohunu bɛrima bɛ wa wohunu da, because anytime bi a bɛkyɛ wo ho bi a wokunu bɛn wo, wokyɛ ho a na ɔde ahyɛ wo to na wɔgye woda ho a wobɛsɛ ɔde awura ɔhan mu na wɔgye. But wo a woyɛ single na wotoɔ no ɛne wo nkyɛn nti na ɛma wohu saa adeɛ no, na ɛba ne saa na wowura saa adeɛ no mu a, ɛnyɛ adeɛ a wo bɛrima bi bɛn wa wɔkɔyɛ wo biribi. Nti ne kwan na ɛsɛ ɔkɔn no na yɛ wotena ho ma ɛfiri wɔ ɛfiri wɔ wie na sɛ ɛna wakɔpɛ bi ɛna ɛfiri wɔ ho so wie so saa akɔnɔ nso ɛmɛ bi o ɛfiri wɔ ɛma. Eti mmaa na wɔde to dwa sɛ ɛwɔ sika eti wɔn pɛ sɛ bɛrima bi abɛba ne ho, bɛrima bi abɛba ne ho no, ɛ ɛ ɛ wɔn ho kyerɛ wɔn o. Agyedeɛ ne sɛ wɔn boa wɔn kɔ dɛm, wɔn su, wɔn su paa, wɔn kɔ dɛm, wɔn su sɛ mi wɔ sika na mi hia bɛrima. Nyɛ nokorɛ. Ɛno na wahwɛ ɛsoma bɔ bi na ɔkɔ di no na wagyegye ne sika adi na wayɛ mɔbɔ na ɔtete hɔ. Agye o, June, July wɔn sɛ mu a na ɛwɔ mu yi o. Na June, July na ɛwɔ mu yi. Saa June wei nsu tɔ paa agye o, ɛfrɛfrɛ atopa nsutɔ bere wei ɛfrɛfrɛ atopa adwo yɛ no. Mo na. Nyame hu yɛ mmɔbɔ wate, singlefoɔ yɛ brɛ adwo. Nyame hu yɛ mmɔbɔ o. Adai. Si yɛhwɛ na sɛ mmarima no mo mɛpɛ yɛn a, prisonfoɔ mmarima na ɛdɔɔso, yɛbɛka akyerɛ aban sɛ wɔnyi wɔn mpie ne yɛnyɛ bi nwale wɔn, because yɛ sɔfa nsutɔ bere ɛhɔ pa na adwo hu sɛ feelings no kɛkɛ sɛ wobɛnya wo menses na wobɛfiri mu no, adwo fi bo so na ho dokodoko. Afei na sɛ wo nufu ne brɛmbrɛm adwo nyɛ easy. Afei wonya bie na wopɛ bi adi ɛnso ɛso wonya akokɔfunu a wonya silver, wonya silver nso a wonya akokɔfunu. Eti June, July eduru hɔ nom a mmaa mo ho kyerɛ mo? Ee, asogyafoɔ ɛma mo te awale ase e, metu mo fuo. Wo kunu tete wo kura hwɛ din na bɔ mpae na Nyame sesa no. Na June, July duru a yɛbrɛ ɛmɛdwo sogya kuo na sogya kuo no emu ɔya sogya die kuo. Ɛdɛn na ɛma no yɛ ya, Rita? Adwo, ɛnyɛ atopɛn ya. Wɔn sɛ nso saa peterism no ɛta pete ɛpete ahomakye Nyankopɔn nka mihu yɛ nkɔdi nhyire gu aduane so meyɛ nya bi adi ɛhoɔ nso so na ɛpete so ɛma yɛ so yɛ ho paapaa yɛn. Woda w'adwene sɛ ɔnan yɛ nan sumiɛ bɔ koraa wonim sɛ wo nan yɛ nan nso kɔda nan yɛ mmienu. Wowɔ nan saa sɛdeɛ so asɛ soro aka wo so soro nka wo. Ahomakye no. Wohia wakadeɛ so akadeɛ no wokɔfa no wɔ he? Ahomakye na ɛnyɛ yize o. Ɛma ee, montra mo kunu ho no yɛ brɛ sogyafoɔ. Mmaa montena ho o, na momfa mpaebɔ nsesa mo kunu mu. Na sɛ yɛku wo deɛ a, mesrɛ mo yɛmfa sika nto wo mene mu nku, gyaa no kɔ. Na mmom hwɛ no yie, wokɔ no, dwen ho sɛ ahomakye nna so bɛyɛ ne dɛn? Adwendwendwene nsutɔ bere. Menya ka bɛka kyerɛ Nyankopɔn sɛ kɔnyi mfiri yɛ system mu, yɛ sogyafo kɔnyi mfiri mu, ɛkɛduru hɔ a, ɛnkɛ hɔ no kɔmflase no kɛkɛ na mfiri mu ma yɛ. Manya no tiakoa sɛ saa time no mmaa mo taa de nyem paa. Adwo ne agyae saa June July nkwadaa no. Saa June July nkwadaa wɔn aso wɔden. Saa nkwadaa na ɛwɔ mu saa June June sutɔ bere no. Wɔn aso wɔden. Kɔ so tia atɛkyɛ so na nya mem kɔ fam nsia na yɛ sɛ wɔhu sɛ ɔbɛnyem asoɔden ba. Wonyɛ tete na wonyɛ kɔ na wohu sɛ ɔbɛwɔ asoɔden ba. Adwo June July ɛma prɛ yɛ prɛ. Sogyafo prɛ yɛ prɛ prɛ yɛ prɛ. No na sɛ woanhwɛ yie a small baby nenam hɔ ara na ɔwɔ kakra wadi na ɔwɔ sika a afei asa kɔ di ne di agorɔ asɔ ne ne ni agorɔ. Asikafoɔ asɔ ne di agorɔ asɔ ne ni agorɔ a wotwe ne wura ɔdan mu ɔpan a wofɛ no wate aka ne so. Wahwɛ a ɔkakra wada wasa de ama no adi wobɛwie na ɔno nso ate hwan. June July no twam a te w'ani so. Nti na wobɛtu mmaa fo sɛ wowɔ sika a ɔwɔ sɛ ɔfa bɛrima. Ei na mo na mentu wo fo. Wowɔ sika fa bɛrima kyɛ sɛ na ɔba ɔba bɛn na ɛwɔ sika ɛyɛ ɔba a wɔmmu adeɛ. Yɛ ɔba bi so ɔwɔ sika ɛnam sɛ wɔmmu adeɛ ɔnim kasa ɔnim deɛ ɔsi kɔ kɔ bɛrima nti ekunu kɔ wɔnyɛ bi mu ada. Ɔ ɛ adwo mɛma mogya deɛ yɛ ma maa no ɔho. Mɛma mogya. Hwɛ ɛma ɔba ho yɛ fɛ ɛma body no yɛ fresh ɛma no yɛ soft. Ɔbaa bi a ɔbɛka sɛ, hwɛ mmaa no a wɔn wɔn kunu taa gya wɔn kɔ aburokyi na ahwɛ wɔn hwedeɛ. Ayɛ taa hwɛ bi wedeɛ. Because ɛnyɛ ne n'adwene sɛ ɔbɛbɔ life. Ɛnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ ne tiri ho yie. Tetefoɔ mmaa na ne adidi wɔn o, but ɛnɛ mmaa no deɛ wɔn ani ate. Ayo. Maame Rita. Tetefoɔ mmaa no, ebi kura bɛn mi, ebi kura si mi fie. A wɔn kunu gya wɔn kɔ aburokyire no. Adwo wɔn anim ayɛ gase dendeenden. Wɔn na panta yi asɛ dade bena. Mmaa na wɔkɔ nkura kɔtena aburokyire no. Wohu n'anim asɛ wɔmuna so na wɔmuna ayɛ o. Ne nyinaa sɛ ohia n'adeɛ. Ohia n'adeɛ ne nsa nka. Nti abere biara n'anim ayɛ mufuo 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 mufuo. Ɔfɛ ɔbɛba na wayɛ baree na wayɛ tantantan ɛno na bɛrima ne ba ɔsɛ mempɛ obio. Na bɛrima no akɔfa akwadaa no na obi ayɛ ne ho adwuma ma nipa ko mogya gyinagyina ne ho ɔsame no kwan. Na ne werɛ fi sɛ ne mogya na ɔde aba no keeki na ɔkɔ keeki no a ɔde ba no blɔg no ɔde ma ne yere ne yere ne bɔde no ɛbɛtɔ so. Adwo nim biribi baako. Dabi maame. Ɛma ɔyɛ adeɛ bi wɔ yɛn ho a ɔn. Sɛ ne yɛ kunu kɔ wura dan mu. Sɛ wo kunu ne wo da mu anigye paa, adeɛ kye koraa ɔmu sɛ wɔadwane koraa de mmirika bi a de bɛyɛ tii. Sɛ ɔpɛ fufuo nso a, ɔmu sɛ kɔnkasa bɛsɔ no pɔ de fufuo si ne gya so aboa ma no adi ɛsiane sɛ wasɛvese wo. Na sɛ wantumi anyɛ saa na ayɛ sɛ ɛnɛ mena mabrɛ na me honam yɛ me ya, ɛbɛnzifoɔ mɛma no sɛ bi ebi mu ɔmo sɛ ne abrɛ ɛnɛ dɛ dadeɛ bi a mekɔpɛ gya ayɛ, wobɔ sɛ dɛ ne yere anim amuna. Wɔnte n'anim na wɔka n'anim asi so because of sɛ wɔama no bi ayɛ dɛ ɛndi emu na emu na eti ɛma saa adeɛ no deɛ ɛnyɛ wɛ wonim yɛ abɔdeɛ hwehwɛ wonim nyansa wonim nyansa nkyɛn nyankopɔn mhm. Adeɛ wei nyame de baeɛ no ɛyɛ sɛ ɔma no yɛ 5 minutes sɛ nyame ma no yɛ one hour meka sɛ sika mɛma mu ne wɔm kɔkɔ fuo abusuafo kɔkɔ fuo bɛkyɛ no. Hey, ajo Ghanafoɔ bɛma awurade yesu kɔmu de ɔm kɔkɔ fuo kɔmu de bɛkyɛ ne wɔsi ne fie ɔde bɛkyɛ ne papa si fie ɔde bɛkyɛ. Nso ɛyɛ seconds owia no ate n'ani so. Owia no ate n'ani so ntɛm. Nyame woyɛ mistake no sɛ ka yɛ no 1 hour. Na kɛ gyimi gye nkurɔfoɔ agyapadeɛ. Mmaa no. Me na meka kyerɛ wo. Ɛdɛ. Ee, wankasa kura wodi adanseɛ sɛ. Menyɛ ni adanseɛ saa. Woyɛ hye. Menyɛ sure paa. Nti mma bi na try hwɛ. Oh, woka woma me chance deɛ a mɛtumi atry. Saa na woka no. Adwo, Ghanafoɔ mɛma wɔn kasa wɔn bɔ wɔn salute nyame wɔn bɔ nyame aba so. Ee, mɛma di kanfo o. Adwo ɔbɛ bi wɔ hɔ wɔ sika paa. Mepɛ sɛ mebɔ mmarima wɔ wiase aba so sɛ akɔnmabɔ nyɛ easy. Mmarima yɛ adeɛ papa. Aside sɛ ɔbaa so wɔ sika na ohia bɛrima na yɛka firi hɔ wie no, mmarima mebɔ me nsam ma me salute mu. Adwo, akɔnmabɔ, ne ya, ne ya. Hey, bɛrima bi a ɔbɔ akɔnmabɔ nyame nsira wo. Nyame nto nkwa mu. Amen. Ɔma ɔnyi kyɛ ahoɔden wɔ mu. Amen. Ɔma nkyɛ wɔ wiase. Na tumi hwɛ wo yere ne wo mma na mo yɛ adeɛ. Adwo, sɛ bɛrima adwuma sɛ na ɔyɛ akwalaa. Ba mepɛ sɛ meka kyerɛ mmarima sɛ wowɔ sika nso ama wo yere ne bi. Na hwɛ wo mma nso yie. Na sika no firi wo nsa wo yere nso asɔpɔto. Na sɛ wokɔdi sika no mpra kɔdi sika no wie na wanwene sɛ hia ba me ne me ne na ɛbɛdidi a ɛna ɛdu wɔ yɛ sɛ na woayɛ akwadaa. Adwo light bill tua, water bill tua, ɛdan ka. Ee, ɛnyɛ easy. Mete me ho na mehu sɛ no, mmarima yɛ adeɛ. Mmarima yɛ adeɛ wɔ sika yie mu. Ei! Okay. Yo, saa mmerɛ ugu so a wohwɛ yɛn wɔ Adepa TV so. Ɛɛ na ɛnɛ video yi a wohwɛ yi ɛyɛ ɔfɛ studio yi a yɛwɔ yi nso ɛyɛ wakɔnɔ. Obi ɛɛ ɛfa obi studio ɛna saa mmerɛ anaasɛ obi salon ɛna ɛnɛ yaba bɛsla a ɛɛ yɛde video yi ɛɛblɛ mo. Obi sɛ sɛ ɛnfa na yɛwɔ saa mmerɛ yi. Ɛɛ wofiri Ablepɔ junction ɛɛba Bɔhyɛn a. Wotra Nayas hɔnom pɛpɛpɛpɛpɛ. Obi tɔn aduane gale wɔ kwan no hɔ na kwan no hɔ na ne opposite ɛhɔnom na na baabi a ɛwɔ yi anaasɛ edin a ɛda so yɛfrɛ no Finger of God eh, Beauty Saloon. Finger of God Beauty Saloon. Ɛhɔnom na saa mmerɛ yi eh, yɛwɔ a yɛde dwumadi ɛbrɛ wo. In fact, mbɔ mmɔden yie wopɛ sɛ wo tirinwi eh, woyɛ ho kamakama ɛbɔ ha no mɛtumi ayɛ ma wo. Yɛhyɛ nails pedicure, medicure, instacure, hwanhwa kill. Wobɔ ha no mɔmɔ yɛ kama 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 de ama wo. Facial, wɔn atumi ayɛ no fɛfɛfɛfɛ de ama wo. In fact, master no nso ɛba adwuma no wɔyɛ no nso deɛ in fact bɔ ne ho mmɔden yie papa. N'anum boɔ deɛ ɛyɛ fofofofo gyefi atufoɔ boɔ wɔn deɛ kɛsɛ ɛ ɔyɛ free yare ba ekɔ de wɔsan atete so yare ba ekɔ de wɔsi free mo mmla ha no mesrɛ mo to bia mmla na wɔn wɔyɛ ne nsa ne ne bɔwerɛ no na nso bɛrima bi ho ɔtuma yɛ sese Nyame nhyira mo nyinaa. Yɛsɛ kɔ ɛɛ Rita nso na didi nkɔmɔ no. Rita ɛɛ nukakura na wo ɛɛ asɛ yɛbɛkɔ no na wo asɛm yi a wobɛka dɛn na wode to dwa. Sɛ mmarima yɛ ade wɔ akɔnhomabɔ mu. Mm, akɔnhomabɔ no. Ɛnyɛ easy. Nyame ama wɔn adom akyɛdeɛ adwuma paa, na adwuma no nso wɔ den. Mm. Bɛrima biara ɔbɔ ne yere akɔnhomabɔ, ɛhyɛ ne mma biara, Nyame nhyira no. Mm. Mema ne nyinkyɛ ahoɔden wɔ mu, na ɔmmɔ ne ho ban. Ɛbɔ akɔnhoma deɛ wo de. Ee, agye akɔnhomabɔ nyɛ easy o. Mm. Sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ sɛ ɔbɔ no akɔnhoma n'ani nsɔ. Ɔba n'ani nsɔ akɔnhomabɔ no. Mm. Ne deɛ na bɛrima no sika na wɔ nyinaa nso. Ebi hwɛ hwɛ sɛ hu ba dodoɔ a wɔwɔ. Mm-hmm. Ansa na wabɔ na ne nyinaa ne sɛ ɔbaa no sɛ bi sɛ ɔnyɛ adwuma. Mm. Nti ɔpɛ n'ataade hyɛm sika yɛ dɛ ɛwɔ saa akɔnhoma no mu. But ɔbaa woyɛ adwuma no sɛ wo kunu yi bi a. Wo deɛ fa wo deɛ nka ho o. Bɔn pɛ sɛ ɔnyɛ adwuma no tumi hwɛ ɔyere na ɔma ɔyɛ. Ɔtumi hwɛ ɔma ma wo. Mm. Ɛna yɛ na mpere wo deɛ wokɔpere wo deɛ wode yɛ dɛ. Okay. Woayɛ adwuma na wonkasa provide wo ho. Okay. Meda ase. Nti Rita, yɛde nkɔmmɔ ntwe ɛba wie no. Afotuo bɛn na wowɔ de ma wɔn a mmaa a wɔde to dwa sɛ ɛɛ wɔwɔ sika ɔmpɛ bɛma ohia bɛma bi wɔ life mu ɛne other matters ɛdi asɛm na wɔbɛka twa to. Ɛm sɛ saa bere asɛm bɛwie aseda a medi kan de ama yɛadɔfoɔ nyinaa sɛ Nyame nhyira wɔn sɛ wonya adagye hwɛ yɛn na describe yɛn na yɛhu biribi bia Nyame nhyira wo. Na deɛ ɛtɔ so mmienu nso so yɛ me sɔfo. Nyame nhyira me sɔfo paa a yɛfrɛ no sɔfo Mento Kwansa a kyerɛ sɛ n'asɔre din nso yɛfrɛ no Peniel oh, okay. Divine Church ɛwɔ eh, Adankwa okay. Hɔ ne yɛsom ɛhɔ na saa nteteɛ no bi wɔ hɔ a menya ano okay. Na mepɛ sɛ meka kyerɛ adɔfoɔ sɛ mesrɛ mu bebree nsɛm a meka nyina mu bie na medi agorɔ ba wonya sika nkyerɛ sɛ ɛtu atwere wo dan mu o mpanyin bɛbuo bi na ɔmbu no wiase a ɛnyɛ adwuma Yɛgya ma no kɔ but nnɛ yɛhu nsusuasoɔ yɛ so so aba. Ɔbɛ bi a wɔ sika wɔ odwa bi abra fam. Na woyɛ dɛn a bɛrima ti ɛne tire. Wowɔ sika na wonni ahobraseɛ a ekunu nyɛ na wompɛ o ɛna woka o ebi na ɛma. Nyɛ na woka na mempɛ kunu mempɛ kunu woboa ebi mma ti na moaka saa asɛm no. Basa wɔ ahobraseɛ na sɛ ebia wowɔ obuo wowɔ de bɛsi korɔkorɔ bɛrima a wowɔ sika no abɛsɛ nya bɛrima ɔno nso wɔ sika. Na sɛ Nyankopɔn koraa fa so koraa ma anya wowɔ sika na de hwɛ bɛrima koraa nka ɛnsɛe hwee. Okay. Wowɔ sika no nkyerɛ sɛ wiase nyinaa agodeɛ nyinaa bɔ wo ti. Wowɔ sika nso wobɛhia adeɛ baako pɛ ɛne mpa so adwuma. Sika no ntumi fa nwura wɔ ha mu ma no nyɛ wo dɛ. Ɛna sika nso so koraa so wotumi susu koraa ma ɛmbrɛ ma no mfa nwura wo ho. Ne nyinaa yɛ bɛrima. Nti wɔ sika abrafo na ɛbrɛ wo ho ase na sika no nyini na bɛrima fa ne susu mɛtaa w'akyi na wo sika no mpagya. Amen. Amen. Yo, ahwɛfoɔ, eh, wogu so a wɔhwɛ wɔ Adepa TV so. Eh, yɛn nua bɛyɛ na ɔbaa yi nsɛm a ɔde to dwa yi, in fact, ɛyɛ wo da a fo adwenkyerɛ ɛbra ɛwɔ dwumadie yi so. Eh, na me a metena ase a mede ɛbrɛ wɔ yi, medin ade Akwasi Agyeman. Wobɛtumi afrɛ me Agyio, m'ani agye ho yie paa. Adwenkyerɛ biara no so no, fa brɛ. Number no gu screen no so no so, wobɛtumi afrɛ ade w'adwenkyerɛ ɛde aba ɛwɔ Adepa TV so. Kɔ so na subscribe. Adepa TV, wobɛnya yɛ wɔ Facebook. Adepa TV, wobɛnya wɔ YouTube. Adepa TV, wobɛnya wɔ Instagram. Adepa TV, Twitter. Social media platform a wode no nyinaa no, wonya wo no wia no sɛ wobɔ Adepa TV, wobɛnya yɛ wɔ Adepa TV so. Meda obi biara ase. Monkɔ so na mohwɛ Adepa TV. Yɛbɛsa ahyia ebiem.